Kotonima bosumeni de dikan emfiem pimienu ne aduonu ensia ene eye wukude toso enum ewo afimu na sede da ye chichiremu se ewukude nananom nyina ko nkunwadem kosere bambo kwa hosan puntu ene nkoso de ma asanteman krobia asante kotokohene ene oman Ghana tene obepiemu omanhia kotokofiem na na afia kobise wampem eye park ya megina so amede amanebo ma yahwefo ene yatifo a ene eye wukude toso num ewo afimu sede amamre ne amane sitie no krobia asante kotokohene yera na setu abebio sede da wo yere no kwa dum amamre ne amane a okoye no ansana awiemu won yera ba betenase ama woho afiri etifini epoye atoye ne anafo nyina beka yera nsa ene no abedi wukude toso enum ewo afimu na ne wukude toso enum ewo afimu no eye sonko kra fise yera krobia asante kotokohene ne nhyehyɛ ye pa waye afiri tetemfie be ahanan enie da na mamre na mane ukuram no de kyerɛkyɛ nananom eno no ane yonko yagbonwura eye president of Gonja traditional area oba aba besra yewura krobia asante kotokohene abeka ne ho ne yewura edi awukude a etoso enum ewo afimu na sede yatiefo ne ahwefo edomeko achi kakra na yahwe se yagbonwura enene de dikan a oba be piem omanhia kotokofiemu ana dabi we ye bre toso mienu a oba be piem ewo manhia kotokofiem na ye ayehumo bosumi ne toso edu emfiem pimienu ne edu no eye yagbonwura tutumba bore Isa Suleiman Ajapa odikan ebepiemu o manhia kotokofiem ebeka na yonko ne nua ho ene no esomye kama pa na ensemo a wode to yewuranim se na botre na nhyehyɛ pa da ne da nyina woye ema santeman ne oman Ghana no omunyina omate yewura enka omohwe anim se omne yewura beka bom na oman ne kyekyere no ayenkoso na aya asumdua boa asanteman ene Ghana ema nyina entiene yagbonwura esade nani ekire asanteman mu biem na wabeka ne nua ho eno no ade awukude toso enum ewo afimu na sede 2010 yedi kaka ho asema kire no bewuram na yedi nkomo ye ne manfo meba nyina betwetwe nkomo wo Pimso radio ene Opimso TV na ne de otimu se president of Gonja traditional area no eye yagbonwura bi kunutu jew sole the first ono ene wane na pamfo nyina efiri na tena ye de nanim kire manhia kotokofie ma be ka yewura ho ene na de akude toso enum ewa afimu Opimso radio Opimso TV ye wo ha se de betofom bia no se de da ye no ne be ma yahwefo ene etiefo nyina ehu de ekoso ewa manhia kotokofie na na afia kobi se wampem memorial park ye de nyina ebesum ye tiefo ye frem fridu agman adomankoma sem dwumadi free joda ekosi fiada anopa no nso kosi nondu ye de nsem nyina esum ye tiefo ene so wukude toso enum ewa afimu no de be koso ewa manhia kotokofie abra yewura ono ankasa ne nua ye yagbonwura president of Gonja traditional area eba besra no ne na kabom adi awukude toso enum afimu ye de nyina ebesum ye tiefo